Nyɛ easy, nyɛ easy. Hwɛ. Na adɛn na na nyɛ nti ɛno a wo phone no nko ara na ayɛ dɛ. Oh. Akwasi gya na ɔwɔ lie biara nyɛ lie. Dabi o, nyɛ sɛ me me lie biara nyɛ o. Wohu sɛ me meka kyerɛ wo sɛ meduru office a mɛfrɛ wo. Baa me meduru office no mantumi amfrɛ wo. Wopɛ sei. Ɔho. But mefrɛ wo lie koraa na yɛse call waiting, call waiting. But. Me me line. Eh yeah. Me me line call waiting. Oh, bisa yɛ adwuma mu hɔ no. Akwasi woamfrɛ, wei nyɛ afei na woba bɛyɛ Mɛfrɛ wo a, memfrɛ wo anaasɛ menyɛ wo a, ka memfa awia wei mu mma da. Hwɛ awia a megyina mu. Ka me ma. Wate aseɛ? Ka me ma. But sometimes no, wo na da biara na meka asɛm kyerɛ wo a, wontie. Nti na meka kyerɛ wo sɛ nya aboterɛ no. So wohu? Mma obi nnaadaa wo. Nsuo de, nsuo a ɛdɔ wo na ɛkɔ ɛkɔ w'ahina mu o. Menya da wo a, me nka mebɛyɛ dɛ wa? Nka memfiri adwuma mu mma. Wo na m'adwuma egu m'akyi. Me de, ɛna to da koraa, meyɛ Oh, hu sɛ ɛyɛ me sɛ adeɛ ebi bi a wɔ wompɛ hɔ a, me. nya aboterɛ ne Oh. tie deɛ me mɛka no. Ɛnyɛ sɛ bɛrima po ɔbaa nko ara na Sɛ ɔwɔ hyɛ meka no ɛ, anaasɛ biribi Comfort anaa. ano no no, ɔbɛkyɛ ama no asɔ obiara so. Ɔhɔ, enti nneɛma bi wɔ hɔ a, ayɛ a tie deɛ me mɛka. Na no nso, no last week me baa wo fie maa me to. Second time me Gyai baa gyai ne na wɔ pii. wo Bɛa ka me sɛ. nim baabi a Adeɛfoɔ wokɔ. nti, Ha? yɛawo Bɛa na too mu, wokɔ yi. ɔmpɛ adwuma nyɛ, biara sei aa. Yɛnyina sei kakra. Ɔho, eti deɛ meka kyerɛ wo sɛ mesrɛ wo sɛ wowɔ baabi kɔ a gyae. Maka kyerɛ wo sɛ dɔg obiara na me ne wo ntena. Ha? Nti wofi sɛ amanfoɔ awale a ɔmo wale Nsuo ɛnyɛ aso me sɛ fɛ. kɔ gyina Ha? ketia koraa nka wontɔn, wogyina awia wei mu. Small boy no de wonim nana. Menim no a metaa hu no ha deɛ but menim sɛ mpo na ɔte mo area ha. A na ɔyɛ saa de no. Okay, boys Mendi no obi wɔ hɔ a nkɔmmɔ. na ɔka n'asɛm kɔ ne baabi. Nti mesrɛ wo seesei bra fam. Nka na yɛ high fever. Bra fam na wo lie bi a woyɛ Nka biara nkɔ gyae. baabiara o. Gyae lie bi a woyɛ Pɛ bla bi biara. bɔ, na sei na ɛmboa wo. Mesrɛ wo Dabi deɛ o, me meka menni no. problem o. Ɔsɛ Afutuo ɛtɔ tie da a. afutuo na mede ma no. No, Ɛmaa do deɛ ɔkasa mo ma no me nkasa mo bi. ɛmaa no mo yɛka asɛm kyerɛ mo a montie. Ah yɛka asɛm kyerɛ mo a mo ɛno ahe na akɔɛ. Ɛno a me me baa wo fie me me frɛ wo no me frɛ wo phone ɛkɔ but obiara nfa adɛn ha me me de me me number frɛ wo no obiara nfa adɛn nti na me de me nua boy ne number frɛ wo obi fae ha adɛn nti na me de me nua boy ne number Sɛ frɛ wo wombu obi wo ho a fae. ɔmbu wombu wo ho a ɔmbu. Nti mesrɛ wo nneɛma bi wɔ hɔ a te sɛ tie me bia ni a ka wakoma to yam wate ha me me na ɛsɛ wotie me deɛ me mɛka na ɛsɛ wotie wo yɛ ɔbaa Akwasi de bia se ya na woka. Dabi yɛ kɔbɔ sɛ me mefrɛ wo na sɛ menya wo na adeɛ bɛbɛ Koraa sɛ ɔmaame yare bɛgyina awia mu koraa nka wonkɔ. Wonim ani. Ne nso de ahyia foforo. Comfort ano yi fa baako pɛ ɛbɛboa wo. Fa baako pɛ. Ano fa baako pɛ o fa baako pɛ na ɛbɛboa wo. Ah, ada wo din de comfort ano ana? Me kura me wo hwɛ me fɛ me comfort ano. Ɔgo ne nti deɛ meka no tie deɛ meka no. Ko ɛyɛ kosi ne nyina gyina wo so. Bɛrima deɛ ɛyɛ saa na me ma ba mu bu. Ɛnɛ baako bɛgyaa baako nɛ. Obi bɛsu nɛ. Nti wo deɛ mɛyɛ na makɔ because adeɛ a ɔyɛ no ɛyɛ tan. Na wontumi mbɔ no ana? Dabi dabi dabi. Wɔbɛti wontumi nhyeke no. Obi wɔ hɔ a ɔbɔ mma no yɛ yie. Ah. Ɛyɛ no nso de yɛ Yɛ obi hyia wɔ hɔ papa. a ɔka n'asɛm nti wo gye ma wo ho a sɛ nipa no Okay okay. ɔmaa wo hɔ nkaa sɛ Okay. wo na me ne wo. Sɛ me ne Eti comforter wate no. ase aha nti adeɛ bi wɔ hɔ Ne ndi a yɛ forget nkɔmmɔ. ne ti asɛm na me me ka kyerɛ wo no ɛno ne hia. Ɔho bɛrima deɛ ɔtaa yɛ saa na me ma bɛma bu. Ebi a na ɛyɛ wo nti na ma meyɛ saa. Ɛɛ dabi sɛ me kɔba sɛ me frɛ na me nya wo a ma bɛm bɛbu ɔho ma bɛm bɛbu nti wo hu me kɔ a ɛsɛ ohu sɛ bɛrima a me bɛware wo no no wo bɛfa kɔ ɔho deɛ me kyerɛ no nti no why nti no mesrɛ wo a mɛ wo hu me kɔ a yɛ fast na peke. Dɛ no ate nyɛ hwee why. Ah sɛ na baako bɛgyaa baako. Gentle ɔnyɛ normal. Frances nyɛ me nua baa no no. Ti me girl me girl me girl ama me di mirika ntrɛ me me sunti na mpira anka dɛ. Ati wagye bribe ana? Nyɛ ɔgɛɛ no no. Senior man senior man. Wo dɛ sorry why. Ah papa kye wo nim nana. Oh senior man madam fo no no. Ah ɛna otimi yɛ saa nkwasi asɛm saa no. Ah Nim sɛ ɔgɛɛ no no. Dabi wonim sɛ ne girl no no nti nka wo kɔ frɛ no ama adɛn na woyɛ saa. Bɔsu bɔsu. Meba o meba meba enti wo baayɛ paa deɛ na wonya firi mu. Kɔnkɔnsa no a wotwa mu a wodi a ɛdeɛ paa na wonya firi kɔnkɔnsa no mu. Na wo so wode obi ba abɛgyina awia wiase yi adɛn. Na megyina hɔ a ɛyɛ wo ɛyɛ wo nipadua boy wo bua deɛ ɔ. Ah ah adeɛ a ɔyɛ no nyɛ kora tu no fo wate. Mate wo deɛ mate yɛbɛhyia why tu no fo paa wate wompɛ adwuma anyɛ no a wonam ha no a wohu sɛ obi ne obi gyina wonim me wonim me wonim baabi a mefiri mohu obi a na mokasa just like that tia no ah. Kɔnkɔnsa a waa wodi a wokɔfrɛ ne ba so agye w'ani so. Sisi wokɔfrɛ ne baeɛ no ɛna biribi si a Bible sɛ sintidua no deɛ ɛbɛba o na mmom deɛ nam ne so a ɛbɛba no ɔnwie. Akora ketewa wonyini no baabi a wobɛhu no ma kɛse wo na adi w'akyi na adi wo nya na wo brɛ wate Dam street Barham shift Na ne papa mu adɛn na womfa no nkɔ fie? Ɛyɛ dabi o, yɛama tumi krataa sɛ obi ne obi gyina hɔ a pam nana. Anyɛ biara Ghana aban no wama tumi. Anyɛ biara Kumasi wura koraa ɔte kɔkɔɔ soɔ sɛbe yɛwura yɛwura ama tumi. Yɛwura wama tumi. Ah, wagye mi ho. Kamfiri ha kɔ. Firi ha kɔ ne m'ani so ntete me no w'ani awu. Kɔ w'ani awu ohoo sɛsɛsɛ ose. Bɔɔ ne anani awuo yee daburu ke wom sɔ. Wobɛdi konkonte pakyaa abɛn nkwan soko nkruma nkwan zorobɛɛ.